Muli po namin kayong inaanyayahan para sa ating isasagawang mass indoctrination ng ang dating daan. Ito po ay ating pasisimulan sa January 10, 2022, araw ng Lunes, ika-7 ng gabi. Umaasa po kami na makakasama namin kayo upang mapakinggan ninyo ang doktrina ng ating Panginoong Jesucristo. Magandang araw po sa inyong lahat. Isa sa mga itinuturing na frontliners sa laban kontra COVID-19. Wana yebuwa ni se, wamugina kuno mo ba ako COVID-19 yadi mo no. Kanka wana wasisa bola. Na Juma wan mo yano dudwa na siya dan fa wan ma ni achiru. Na ibnumbu yasi ye finya verse babia ya wono. Na bibiara ni hɔ a Nyankopɔn anim deɛ ɛyɛ n'ani wuo ne fɛreɛ. Sa kabila nito ay patuloy ang kanilang dedikasyon Na yɛn mo nyinaa akyiri no, wɔn bɔ wɔn ho mmɔden yɛ wɔn asɛdeɛ. Wɔn mo dodoɔ no ampo hyɛ ase ahomanakye siesie wɔn ho. paghahakot ng tone-toneladang basura. Na da biara yɛsɔre ahomanakye no mmienu. Na no mmiɛnsa na yɛahyɛ ase tase bɔɔla. Sesa ntaadeɛ, yɛhyɛ yɛn ntaadeɛ de bɔ yɛn ho ban na afei yɛaprapra kwan ho. Ɛno ne adwuma a yɛyɔ. Alam nila ang panganib sa kalusugan na kalakip ng kanilang trabaho. Pero dahil kailangang maghanap Nanso isane sɛ, ɛhiya sɛ, awa ng Diyos ang wɔn yɛ adwuma na wɔn didi nti no. Wɔn de wɔn werɛ nyinaa hyɛ wɔn Nyankopɔn. Na mesɔre firi kɛtɛ so a, mesrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ wɔmmɔ me ho ban. Na wɔnka me ho berɛ a mafiri fie. Matumi akɔ akɔdu fie asomdwoeɛ mu na me mma nso atumi ahunu me. bilang pagkilala sa kanilang Na berɛ a yɛhwɛ adwumaden a wɔn yɛ no, na mafiri Kabereka, Peru. Ano aduane dɛɛdɛ ama wɔn. Bukod sa masarap na pagkain ay pinagkaloob Aduane dɛɛdɛ nyinaa akyiri no, yɛasan nso ama wɔn ɛyɛ grocery items free MCGI free store. sa kanilang Ɛno na wɔn de kɔ fie de kɔma wɔn abusua a wɔretwɛn wɔn. Na yɛda wɔse wɔn nea wɔde ama yɛn aseda nka Nyankopɔn. Na yɛhunu biribi sei da. Na yɛn ne da adi kan yɛn nsa atumi aka mmoa te sei. Deɛ adi kan yɛda MCGI fo ase sɛ dwumadie yi mabrɛ yɛn mmoa te sei. Nokorɛ yɛnyɛ nnuanom nanso MCGI dwumadie no hyɛ aseɛ no ama yɛn deɛ ehia yɛn brɛ yɛde ehia deɛ ɛma. Na yɛdɔ bibiara ase a wɔde ne ho ahyɛ MCGI dwumadie no. isa lamang ang 1 Kavelika, Peru sa 290 Na locations worldwide. Kabereka, Peru, yɛn mo yɛ beaeɛ no mu baako a 1,107 individuals nnipa 39,707 ɛna wɔ hɔ. Na wɔn atumi adi nnuane yɛ firi ɔdɔ mu asiesie.
na emu no yɛtumi aboa yɛn nyɔnko nipa a ɛwɔ ahokyerɛ mu no ahunu sɛ MCGI adwene nipa ho. Na ɛyɛ animuonyam hyɛ kɛseɛ ma yɛn sɛ yɛbɛyɛ ahobrɛaseɛfoɔ na yɛadwene yɛn nyɔnko nipa ho. Amfa wɔn wodeɛ nipa firi mu ɛfiri sɛ watwerɛ sɛ yɛn nuanom ɛma yɛn Awurade Yesu Kristo gyidie ne nipa mo animhwɛ nni afida. Na sɛ yɛdi adehyɛdeɛ mmara no so a sɛdeɛ Twerɛnsɛm no sie no, dɔ wo nyɔnko sɛ wo ho. Sɛ wodɔ wo nyɔnko sɛ wo ho a woayɛ no yie. Animuonyam ne ɛyɛ nka wo Nyankopɔn daa.
Sumatin po ang kapayapaan ng Panginoon sa lahat po ng aming mga taga-subaybay ng programang ito ng Ang Dating Daan Bible Exposition. Kayo po'y malugod naming inaanyayahan sa isang maikling pananalangin sa Diyos bago po tayo mag-aral ng mga salita ng Diyos sa banal na kasulatan. Tayo po'y sama-samang manalangin. Let us all pray. Pasumubien kaya yun na sana yabasya dwumadi yasan masramo mamaya mampay tiyawa. Mamaya mampay. Yan ay Jawa siro. Nagpapasalamat kami sa Awaya jeng kwa Yesu Kristo di mo. Aja dawa si bebre sa dawa maya ng kanya ho diniya. Ibetumi etiye wansam kronkron. ng pangangaral lang iyong mga Yada wase sewa maya na kenya pa. Sa diyabeya ibetumi aka wasne na nsam atwere nipa nyina. Na bra ya wo wiase bane yimu no. Da biara wo maye kwan se. Bonkwaje beso yen so. Amane hunu biara ye famu dawo maye at bindis na yes no ko awa down kamamu biara besmu yasrawa se shray nyong kuipa sinya wensem yasrawa se biya wana kumamu amma warmo to wotne ne sam ase at sa warmo huno kwai pa at sa ari-saring ba mga paniniwala. faso wasmu abrama muyo na bone pie twa ye ho ahia no bra tro gidie atwa ye ho ahia ma yenya wanim adom yasrawo sabrenye na namutumi so aboye ne yabusinya ho ban frame muyo na mu na no srawo buwanyi na tuminsa fata dan kwa hindi srawo set suliranin yakum srawo se sawana wayade no yade ang mga kasalanan na yes ito sa namin inihahabilin ang kabuuan ng aming mga srawo se hunu mabona fayan bone chayin na yejay dwumadie nyina ehwo nsa kada wase bebre o wadoye na woni pa nyina mu wayaje kwa kasiye Kristo Yesu din mu amen. Hallelujah, we praise your holy name.
pamilya ang sasagot. Itanong mo kay Soriano. Welcome po sa ating... Mr. Brother Eli Soriano, Twerɛ Kronkron Adesua. Yamama nyinaa kwa ba Tete Atempɔn Wiase nyinaa Twerɛ Kronkron Adesua ase. Magandang gabi o anumang oras sa inyong lugar. Na Anong oras man po dumating sa inyo, ang ating pong isinasagawang worldwide Bible exposition. asadaka wa Nyankopɔn sɛ de mukro mo mmramate yɛnka wɔ mu obi yɛtiara. Bio yɛda Awurade ase sɛ wama yɛn akwanya pa foforɔ sɛ yɛmfa ehunu yɛho na yɛnhwehwɛ Nyankopɔn tenene nsɛm mu. Mga paniniwala, pananampalataya at maging kasagutan sa ating mga spiritual Na problema at mga katanungang may kinalaman. Nyankopɔn mo ane na ho Para po tayo ay yɛde sɛ dwumadie bɛtumi ayɛ no honhom mmisa no anaa mmisa ɛfa yɛ no agye yɛ ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atoa so prɛko pɛ no ɔma yɛnhyɛ aseɛ ɛwɔ sɛ dwumadie yi ɛrekɔ so na manfoɔ te yɛn ka ɛwɔ at yan ay ipinifeed natin sa iba't ibang mga lugar at tayo po ay gumagamit din ng mga feed sa iba't ibang yɛn dwumadie ahyehyɛ so wɔ mmea ahodoɔ. Yɛnam satellite field so ɛma manfo etie dwumadie yi. Baabi biara yɛtie yɛn dwumadie yi ɛwɔ yɛ satellite so. Makapagsimulang agad, amin pong ipinagkakaloob sa inyo si kapatid na Eli Soriano. Kapatid na Eli, magandang araw po sa inyo. Magandang gabi po sa lahat ng ating mga South America, Europe, and Africa. Na Momma, yɛnhyɛ aseɛ ma mo brother. It's our wish for everyone watching us via the internet. Mama to yɛkyɛ PMI to so the satellite to so na yɛne da so wɔ ne sɛ Nyankopɔn ne nsɛm a ɛnɛ dɛ yɛba abɛsua no ɛdɛ bɛrɛ yɛ nakra but Daniel Momma yɛhwɛ ase wɔwɔ principal city Negros area but early ne brother Daniel principal city Negros occidental city ni yɛwɔ bi a ɔwɔ ne Nsɛmmisa ɔkɔ Assemblies of God on about diety. I say, yes, she may not day. Now, I per se, you may be some Nsɛmmisa the kind of turn of then I froze. Froze up early. My message is 1 Corinthians 4. Yeah, kasa ahodɔ. Na onia onso to make kasa ahodɔ ana. And I'm Nsɛmmisa foforɔ nso ne say 1 Thessalonians 3:16. That's the buy a Christian William. Now, Christopher, I wish you one. I am finding the one on the court. As I see so. Now, we are banida. Now, when say, kind of, I mean, you want you're from a soft war. Because so for Cassiano, a Radi Yesu Christo na. Sa abodini nyinaa ne dia yɛnkan kan Hebrews chapter 3 verse 1. Ano nkyɛn no anamo konkra mo fra wo soro fra no mu. Mo hwɛ yɛ na asɛm a yɛgyina so ka no ho ɔsɔfo.
asomafoɔ no wɔ sɔfopani Yesu. Yɛn sɔfopani ɛyɛ Yesu. Saa bodini no sansi ana sɔfopani nsamarane no ɛyɛ Kristo dia te sɛ ɔsɔfoɔ nsamarane no Kristo na ɛyɛ ne dia. Momma yɛnkenkan Yohane nwoma tidu ɛnkyɛmudu baako John 10:11. Mene odwanhwɛfoɔ pa no odwanhwɛfoɔ pa de ne nkwa to hɔ ma enyan no ɔsɛ mene odwanhwɛfoɔ pa. Reverse standard Twerɛ Kronkron mu no yɛka sɛ odwanhwɛfoɔ pa kyerɛ sɛ ɔsɔfoɔ. Na Twerɛ Kronkron no twerɛ nsɛm foforɔ mu no odwanhwɛfoɔ no yɛ ɔsɔfoɔ. Na saa abodini no yɛ Awurade Yesu Kristo dia. Ɛne ɔsomafoɔ no ɛsie. 1 Peter chapter 2 verse 23-25. Ɔno na wɔyɛ ano na wanya bi ohunu amane nanso wahunahuna. Na mmom ɔde n'asɛm hyɛ deɛ obu atɛntenenee no nsa. Ɔno so na wɔsoa ɔno ara na wɔsoa yɛn bɔne wɔ ne honam mu kɔdua no so sɛ yɛwu ama ɛnɛbɔne a yɛntena ase ɛma tenenee. Na nka mote sɛ enyan a wɔayera na afei masane aba mmɔkrahwɛfoɔ ne wɛnfoɔ no nkyɛn. Awurade Yesu Kristo ɔno ne odwanhwɛfoɔ no ɛne yɛn korahwɛfoɔ ne wɛnfoɔ. Na ɛba Twerɛ Kronkron na asfoɔ odwanhwɛfoɔ sɔfopani wɔsomafoɔ ɛne ɔsomfoɔ no saa bodini no ɛyɛ Awurade Yesu Kristo na ɛyɛ ne dia. Na deɛ wɔde ma asafo no ɛyɛ adwuma no ɛnyɛ abodini no. Momma yɛnkenkan James chapter 4 verse 8. Henti ɔsɛ ɔforo kɔɔ soro no ɔfa enumum a wɔfaeɛ no kɔɛ na ɔde akyɛdeɛ ma enipa. Henti wɔforo kɔɔ soro no enti wɔsɛ wɔforo kɔɔ soro no ɔde enumum pia wɔfaeɛ no kɔɛ na wɔde akyɛdeɛ ma enipa. Akyɛdeɛ bɛn no wɔde ma enipa yi? Akyɛdeɛ bɛn na efiri no wɔde ma enipa yi? Yesu Kristo na akyɛdeɛ ne firi no wɔde ma enipa. Akyɛdeɛ ne yɛ Ephesians 7. Wɔama asomafoɔ ma nsɛmpakafoɔ ebinom akyerɛkyerɛfoɔ ebinom nso akyerɛkyerɛfoɔ. Na ɔno na wɔnam ahote na watoto ahotefoɔ yie ama wɔsom adwuma no ama Kristo nipadua no sie akɔ so. Ɔsɛ na watoto ahotefoɔ no yie ama wɔsom adwuma no wanka sɛ watoto wɔn yie ama abodini no. Ma yɛ asomafoɔ ama adiifoɔ ebinom asɛfoɔ ebinom akyerɛkyerɛfoɔ. Ɛnea de abodini ne ma wɔn mo anaa ɔde abodini ne ma wɔn mu bi anaa. Momma yɛnkenkan Matthew nwoma ɛtiɛ de anan mmiɛnsa ɛnkyɛmu ɛnwɔtwe Matthew 23 verse 8. Na wɔde yɛ wɔn frɛ mo rabbi na wɔ baako no mo kyerɛkyerɛfoɔ na mo nyinaa yɛ anuanom. Kyerɛkyerɛfoɔ abodini no asɔfoɔ abodini no ɛnyɛ nipa so na ɛyɛ adwuma. Na mowɔ kyerɛkyerɛfoɔ baako pɛ. Na saa kyerɛkyerɛfoɔ no wɔne Awurade Yesu Kristo. Na ɛberɛ a wɔde asomafoɔ di berɛ no maayɛ no wamfa abodini no nso wamma. Adwuma no no wɔde maayɛ nya abodini no firi sɛ ɛyɛ akyiwɔ ɛne sɛ wama ebinom ayɛ asomafoɔ. Saa dibere no wɔde ma asafo no dibere no ɛnyɛ
abodini ever say Aradi Yesu Christo, Adia one pese, one a warriors of Jumaba from one side chereful, Bakopena chereful, one Aradi Yesu Christo, one Mura. A face, Yabasa, Yachiako, Ephesians 4:11. They are the gifts to the church. He gave some prophets, some Maya Smafu, Enamoni Aduma Chada, what the master for no, or maybe Maya Smafu, a binamite, a deep webinar in the church. You can function like a pastor, but you must not be in the book of Matthew To be called rabbi for you. 23 verse 8. Sure. Nobody one from a rabbi. Now about Konamo Church for Namunina, ye and Yanom. Yenina ye nianom enunti from brother Eli Soriano. Sana menyon kwa sumofo. Ede frem adimu me pesa abudini no se be frem so wasofo. Atoda amafo timi ha when ania kase ye frem wo mo pastor. Mane kodrum me so bi wo frem wo se most reverend pastor. Mr. Reverend, and your watches away a cassia crossing Christo. I reserve Christo day. in title. I may be Your functioning friend was off one pastor or as an evangelist or as a teacher, but never will I use that title because it is a title appropriate only for our Lord Jesus Christ. I hope you understand that answer. In 1 Corinthians, you are asking me, have I experienced speaking in tongues? Because you believe that the first sign of having been baptized in the Holy Spirit is I have to be frank with you. Your faith is wrong. It is not true that because you are baptized in the Holy Spirit, you are going to speak in tongues. It is not true. I'm sorry for because I am Kronkron show ma. Obetimia kakasa hodo enye no kure enuanom. Wa mo say de Kronkron bo wasua. And I just say wotimi kakasa hodo enye no kure say Kronkron show ma na obetimia kakasa hodo. Amocho transma ya baba kan wo ne aba mi da. That's what I was said to you. See, I can 1 Corinthians 12:13. Now, one of them, na yengina so yudafo, helafo, yonkwao, adeshio, waboy in the one home back, mama beye ni pedia bako. Na wamaye nyina nam one home bako. Osoma fo Paul ne asafo wa Korinto no na na ekase. O say, o ka kire Kristo fo na wa Korinto ne say. Na one home bako mo na waboye nyina su ahye we ne pedia bako mu. Tia ye helafo anasa yudafo anaye nkwa anasa adehio amaye nyina yanum honhom baako antete Kristofo no a wamudi nukrema Nyankopɔn no yabɔ wɔnom nyina su ahye honhom baako mu ewe ne pedua baako mu ne ama wɔnom nyina nom honhom baako wɔnom nyina yabɔ wɔnom nyina su ahye honhom baako mu. Na so nyina ka kasa hodo ana mama yɛnkan kakra nsɛm kro no a na Nyankopɔn de ebinum asi asafo no mu de kan sa asomafo de ɛtɔ mienu adifo de ɛtɔ miensa kyerɛkyerɛfo de ɛwɔ so timidie na yaresa dom akyɛde aboafo mpaninie kasa hodo wɔn nyina yɛ asomafo wɔn nyina yɛ adifo Wanyina ya kyerɛkyerɛfo wanyina wo tumidie wanyina wo ayaresa dom akyɛde wanyina kasa hodo wanyina kyerɛ kasa ase mene daso ne sɛ wobeyi ano nukurem wayi ano pɛpɛpɛ wonu aba mida wona ye bisa wo sansem bisai
Wana wa asafo no mu nyinaa yɛbɔ wɔn nyinaa su wɔ honhom baako mu na yɛma wɔn nyinaa nom honhom baako na ɛbere a yɛbɔ wɔn mu nyinaa su honhom baako mu wieɛ na wɔn mu nyinaa nso nom honhom baako wieɛ no yɛmɛmaa wɔn mu adom akyɛdeɛ na mmaa bi ne mu ayɛ asomafoɔ yɛtɔ so mmienu mmaa bi ne mu ayɛ adiyifoɔ yɛtɔ so mmiɛnsa ma yɛ akyerɛkyerɛfoɔ wɔn nso tumidie ne ayaresa adom akyɛdeɛ ayɛ aboafoɔ ne kasa ahodoɔ ɛna afei wɔsomafoɔ Paul yɛabɔ wɔn mu nyinaa si honhom baako mu yɛama wɔn mu nyinaa nom honhom baako nanso wɔn nyinaa na wɔyɛ asomafoɔ anaa dabi ɛno ne ano yɛ nokora wɔ ma saa nsɛmmisa yi wɔn nyinaa yɛ adiyifoɔ anaa ano yɛ nokora na ahotɔsoɔ wɔ mu no yɛ dabi wɔn nyinaa yɛ akyerɛkyerɛfoɔ dabi wɔn nyinaa wɔ tumidie dabi ano yɛ ne yɛ dabi wɔn nyinaa kasa ahodoɔ ano yɛ no yɛ dabi ɛwɔ mo sɛ yɛbɔ wɔn mu nyinaa su honhom baako ma wɔn mu nyinaa nom honhom baako nanso nya wɔn nyinaa na kasa ahodoɔ ɛnde saa dwene no a ɛkuta nkorɔ sɛ yɛbɔ wɔ su wɔ Honhom Kronkron mu kasa ahodoɔ kasa ahodoɔ kyerɛ sɛ yɛbɔ wɔ su wɔ Honhom Kronkron no yɛ naad yɛma wɔn nyinaa nom honhom baako yɛbɔ wɔn mu nyinaa so hyɛ honhom baako mu nanso nya wɔn nyinaa na mmom sɛ wode wɔn nsɛm bɛba na wieɛ na wɔka no prɛkɔpɛ sɛ the Assemblies of God ɛwɔ yɛ mmerɛ mu ka no wɔ mmeammea ahodoɔ wɔ wiase wɔn sɛ nsɛnkyerɛnneɛ adi kan nsɛnkyerɛnneɛ adi yɛabɔ wɔ su wɔ Honhom Kronkron no kasa ahodoɔ ɔmo boa ɛfiri sɛ tete Kristofoɔ no a wɔgyedie nyinaa no yɛbɔ wɔn nyinaa so hyɛ Honhom Kronkron mu nanso nyɛ wɔn nyinaa na ɛka kasa ahodoɔ na ɔkɔ asɛm a ɛwɔ mu wɔ ne sɛ ɛyɛ asomafoɔ Paul wɔ ne yɛ nkyerɛseɛ a nipa no nka na no ntum ɔma yɛnkan 1 Corinthians 14:27 sɛ obi kasa bi a na no nyɛ nipa baanu atara so no baas na wanka no maako na wɔ nipa baako tie na sɛ asekyerɛni ni hɔ a wɔmmua n'ano asafo no mu na wɔnkasa ɛntwerɛ ne ho ne wɔ Nyankopɔn ɔsomafoɔ Paul waka maamu ada hɔ fan akyerɛ Korintofoɔ no sɛ obi kasa bi a ayɛ nyɛ nipa na baako ntwerɛ na sɛ asekyerɛni ni ma ɔmmua n'ano asafo ɛrenti wɔnte sɛ obi ka kasa hodoɔ mo a ɛwɔ asomafoɔ no mu na sɛ obi ni hɔ bɛtwerɛ ase a ɔmmua n'ano asafo no mu ɛso adɛn nti na mosom a mowɔ mu wɔ no ɛpo mu ni kasa nkyerɛ aseɛfoɔ nso ne nyinaa akyi na wɔn ka kasa hodoɔ wɔn atia wɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm a asomafoɔ Paul twerɛeɛ na sɛ asekyerɛni ni hɔ a wɔmmua n'ano asafo no mu na wɔn kasa nkyerɛ wɔ Nyankopɔn kasa kyerɛ wɔ ho Nyankopɔn ɛnyɛ asafo no mu ebi a ofie wo dan mu wobɛtumi akasa kyerɛ wɔ ho na mmom sɛ wɔbɛkasa abra kasa nkyerɛ aseɛni ni hɔ no wɔkasa akyerɛ nipa wɔn mu nim ni ɛwɔ keka 1 Corinthians yɛnkan 14:9 na sɛ mo kasa emu ntie a ɛbɛyɛ dɛn na nipa mo ka saa ara nso na sɛ mode tɛkyerɛma ka asɛm a emu ntie ɛbɛyɛ dɛn na wahunu ɛbɛyɛ dɛn na wɔbɛhunu deɛ moreka ɛbɛyɛ sɛ morekasa gu mframa mu kwa ɛbɛyɛ dɛn na yɛtumi ahunu sɛ deɛ moreka na ɔsomafoɔ Paul sɛ ɛbɛyɛ dɛn na yɛhunu deɛ moreka te sɛ na mokasa gu mframa mu kwa wɔbɛyɛ sɛ gyimifoɔ mo kasa
That's now Crawford was it. Na only about men need that. Say woka kasa hodo na no ne nsɛnkyerɛnne edi kan kyerɛ sɛ yabɔ wasu wɔ honhom kronkron mu nsɛnkyerɛnne kyerɛ sɛ yabɔ wasu wɔ honhom kronkron mu nyɛ kasa hodo ka Momma yɛnkan Galatians 5:22 na honhom aba ne ɔdɔ muhun honhom aba yɔdɔ ɛno ne honhom kronkron aba na se yɛbɔ honhom a di kan a wasa wo so yɛ ɔdɔ aba adentra yɛnkan 1 Corinthians 13:1 na sɛ mede abɔfoɔ sɛ mede nipa ne abɔfoɔ tɛkyerɛma mɛkasa na meni wɔda na mbɛte sɛ yɛ wɔre gyigya na kasa ɛre wo so wɔ no aba wahunu na sɛ yɛpɔ tumi ka kasa hodoɔ na sɛ wuni nsɛnkyerɛnne yɛ kyerɛ sɛ honhom kronkron no yɛ wɔdɔ no a kasa hodoɔ na wo kasa gu kwa ɔtɛne Paul se na sɛ mede nipa ne abɔfoɔ tɛkyerɛma mɛkasa ɛnyɛ nipa tɛkyerɛma ɛnyɛ nipa kasa nko abɔfoɔ kasa nso mitumi ka na meni wɔdɔ a na mete sɛ yɛawa ɛre yɛ dedehunu a na ɛre gyigya na kasa ɛre wɔ soɔ wo kasa gu wo nsa hwɛ wabrɛ gu mpo wotumi ka kasa bebree na so wonni wɔdɔ a ɛfa soɔ biara ni hwɛfrɛ sɛ sɛnkyerɛ kan kyerɛ sɛ honhom kronkron de wɔnkyɛ ne Paul twere asɛ honhom yɛde kan ɛyɛ wɔdɔ ɛna gyeɛ asumdwie payɛ gyidie ɔdwoɔ ne da hɔ wammɔ kasa hodoɔ mpo so mahunu onua ba meja wahunu megye sɛ amane da so nte aseɛ afa wa sɛ mmiɛnsa ho no ɛyɛ odumbre no Momma yɛnkan 1 Thessalonians 4:16 Awurɛ Awurade no ɔrade wo sɛbɔ abɔfo panyin ne Nyankopɔn totorobɛnto firi soro bɛsane na Kristo mu awufoɔ bɛsɔre kane ano ansana wababa yesie na yakena munum se yɛwɔde ewiem na yɛne Awurade bɛtena daa ɔsrɛ wɔhyɛ ne nso wɔse saa na yɛne Awurade bɛtena daa ɛnka se asano anaasɛ ɔsoro and yɛne Awurade bɛtena daa nsɛm no ka ne yɛwu sɔre yɛdi kan no akyire nnipa wɔbɛmfrɛ awufuo mu na yɛafa wɔn nam wakɔ akɔhyia Awurade wɔ wiem no kyerɛ sɛ baabi biara Awurade wɔ no wɔbɛtumi akɔka ne ho sɛ ɛyɛ wɔ soro anaa ɛwɔ asase so sɛ wɔbɛkɔ paradise ne deɛ keka ho saa na yɛne Awurade bɛtena daa ɛno ne wɔ Paul ne nsɛm a wɔka de twa nanso ɛhemfa na wɔbɛkɔ sɛ wɔka Awurade ho a yɛnkenkan adiisɛm na Revelation chapter 5:8 na wɔgye nwoma no ateasefoɔ baa na no ne ateasefoɔ baa na no ne mpanifoɔ de no na no hwehwe ase adwama ohwama ɛyɛ ahoteefoɔ mpaebɔ no ayɛ ne mama na wɔtɔ dwom foforɔ sɛ wɔfata sɛ wɔgye nwoma no na wobue ne nso ano no ɛfiri sɛ wakum wo na wɔde wo mogya atɔyɛ na ma wɔ Nyankopɔn ɛfiri emusua na wɔkasa ne nkurɔfoɔ ne aman nyinaa mu na wɔyɛ wɔn ahemman ne asɔfoɔ ama yɛn Nyankopɔn na wɔbɛdi asase so ahene yɛwɔ adidie bi wɔ hɔ no ma wɔbɛdi n'asase so ɛfiri nhyia apem akyire ɔnuaba na sɛ wotiri yɛ iye ebi Assemblies of God wohunu yi na wusɔreɛ no akyire ahoteefoɔ no a Awurade Yesu Kristo ne wɔn bɛdi ahene wɔ asase so no
wɔnom bɛdi ahene wɔ asase yɛn so mfirinhyia apem. Mfirinhyia apem no akyiri. Afei, yɛbɛsɛe bɔnsam, yɛbɛtɔ bɔnsam atwene wɔ gyatadeɛ mu, na wɔn a wɔne Kristo bɛdi ahene mfirinhyia apem no mu no, wɔn bɛkɔ wɔn hyɛbrem baabi a yɛfrɛ hɔ Paradise. Ɛnti wɔn tene Paul wɔtene ɛbra wɔka sɛ, na saa na yɛne Awurade bɛtena daa. Baabi biara wɔwɔ so bɛdi asase so ahene mfirinhyia apem wɔ. Saa na yɛne Awurade bɛtena daa. Sɛ Awurade ba Paradise a, ɛhɔ na yɛn nso yɛbɛkɔ. Na saa na yɛne Awurade bɛtena daa. Onua wate aseɛ, onua ba mida. Onua meda ase ma akɔ aba Nyankopɔn nhyira wo. Aseda nka wo Nyankopɔn. Ɛda ase anuanom a wɔfiri Negros. Momma yɛnkɔ no ɛva yɛsi ha yɛne wo nua barima Peter ɛna brother Bobby de los Santos. Na sɛnkyerɛnne bɛn na ɛkyerɛ sɛ agyenkwa Yesu Kristo ɛba asase so. Ma sɛ mesɛ tɔ so mmienu sɛ ansa na wiase no bɛba na awieyɛ no, anansa na yɛbɛhye wiase no. Sɛnkyerɛnne bɛn na wɔ hɔ na onua sɛ amfatɔn sɛ Awurade Yesu Kristo ba na ewiase no nhye nnɛ. Ɛfiri sɛ wɔbɛdi ahene wɔ asase so mfirinhyia apem wɔne n'ahotefoɔ. Momma yɛnkenkan adiyisɛm na mehunu henwa bi. Na wɔn a wɔtenatena soɔ no wɔde atemmuo maa wɔn. Na mehunu wɔn a Nyankopɔn asɛm enti wɔtwitwa wɔn te no akra. Na mehunu wɔn a Yesu adanse ne Nyankopɔn asɛm enti wɔtwitwa wɔn te no akra. Ne wɔn a wɔankoto aboa no anaa ne honi na wɔanye agyiraeɛ no wɔn Momma ne wɔn nsa so no na wɔnyankwa bio na wɔne Kristo di ahene mfirinhyia apem. Wosɔre edi kan no akyiri no, Kristo mmaye no awufuo no yɛbɛnya ne wɔn na wɔne no bɛdi ahene mfirinhyia apem. Dabɛn adiyisɛm eti enkron eti num kyemu enkron. Na wɔtɔ dwom foforo sɛ wɔfata sɛ wɔgye nwoma no na wobue ne nso ano no ɛfiri sɛ wakum wo na wɔde wo mogya atɔyɛ na ma wo Nyankopɔn afiri musua ne wɔ kasa ne nkurɔfokuo ne ama nyinaa mu na wɔayɛ wɔn ahema ne asɔfo ama yɛn Nyankopɔn na wɔbɛdi asase so ahene. Wɔbɛdi asase so ahene. Afei na sɛ mfirinhyia aduonu akyiri na yɛhye asase no a yɛbɛyɛ dɛn na Awurade Yesu Kristo ne n'ahotefoɔ adi ahene. Mfirinhyia apem no koraa nya amaayɛ sɛ Awurade Yesu Kristo ba a ewiase ne nhyɛ prɛko pɛ. Wɔne n'ahotefoɔ a wɔbɛnya ne wɔn mafiri awufo no bɛdi ahene mfirinhyia apem. Na sɛ mfirinhyia aduonu mu ewiase no hye a ɛbɛyɛ dɛn na Awurade Yesu Kristo adi ahene mfirinhyia apem. Sɛ deɛ Twerɛ Kronkron no seɛ, na yɛn nso yɛgye di ampa ara sɛ Awurade Yesu Kristo ne n'ahotefoɔ bɛdi ahene. Ahotefoɔ wɔn mu wuyɛ wɔ Awurade mu na wɔn ɛbɛnya ne wɔ wusɔre edi kan mu no. Sɛ na ewiase no ɛba na awieyɛ ɔmo sɛ 2030 anaa mfirinhyia aha akyi na sɛ wiase ne ba na awieyɛ a ɛne Kristo wɔntumi nni ahene mfirinhyia apem wo. Na ɔkɔsɛm ɛwɔ mu wɔ ne sɛ adeɛ ɛbɛba ntantam no yɛ Awurade Yesu Kristo ne mmaye. Na sɛ Awurade ba a sɛnkyerɛnne bɛn na ɛbɛda adi abra yɛagye nkwa kɛseɛ no aba. Awurade sɛ Matthew nwoma no mu no ka sɛ Matthew 24 verse 6 na mɔbɛte wɔko ne akɔsɛm mɔhwɛ na mo akoma antu. Ɛfiri sɛ atwa sɛ ɛba da so na awieyɛ no enya nnuru yi.
na waman besare aman so ne ahenie so na ekom ne asase wosuwo ne yarwa beba mia hodo yenmu nyina ya woko ya wo fiti ase kom beba yaredom asase wosuwo beba mia mobato wokon ne wokosem ahenie besare ahenie so na de ekeka ho na Matthew 24 verse 24 na Kristo watrofo ne adinfo watrofo besare na wobɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ ne anwanwade a ebetumi abasa wobɛdaada wɔn a wɔyi wɔn no empo yɛn ne nsɛnkyerɛnne ɛkyerɛ sɛ asase wosoɔ ɔko ne yarewa bɛba mea hodoɔ afei Kristo watrofo besare anya adinfo watrofo nko Kristo watrofo nso besare Philipia mamu mpebi kura hyase Kristo atrofo bi ama ne homene so awo no bo apaye ne ho se wo ye Nyankopɔn ba Kristo se Kristo atrofo ne adinfo atrofo besare mode amontwen dodo no abeba yebese yerem ne nsankyene mo ba ko a akira se Awurade Yesu Kristo ba yerem ne no mabesisie Kristo atrofo bedi kan asare empo se Awurade Yesu Kristo sane ba obegu won mu nyinaa ni mu ase oni abarma Freddy ejire se wate ase dipa ba ko so paso obisa ne nsem zo ne abarma ekedo odoso ko Church of Christ asore na beda wase semen so manya kwenya pai me pese men so me kama se me setia wa bi ekyeremo na de wo kyerɛkyerɛ Tete Atempɔn no one asafo a Kristo siye no ewa anwonkofa na se de watwe no wo maate onwomani mu no esie ma se me se nyina ne no asafo a Awurade Yesu Kristo siye wo Twerɛ Kronkron Nyankopɔn asafo no onu abarma Nyankopɔn asafo no ne ade asomafo no kyerɛkyerɛye 2 Corinthians chapter 1 verse 1 Paulo Kristo Yesu somafo wonam Nyankopɔn peso no wonu ya Timoteo de koma Nyankopɔn asafo ewo Korinto aronti yo wote ne Paul ekyerɛkyerɛye no ye Nyankopɔn asafo no oka kyerɛ wona ewo Korinto oka Nyankopɔn asam no wo Korinto oka kyerɛ wona ewo Thessalonica oka Nyankopɔn asafo no nso ho asam etwerɛ wona ewo Thessalonica mama yɛnkan 2 Thessalonica fong metos 89 etiba kunchemunan 2 Thessalonians 1 verse 4 Moboa seto abra wakoka asɛmpa no wɔ Thessalonica no waka Nyankopɔn asafo no ho asɛm nti asafo a Kristo asie wɔtete Kristo fo no abrɔse mfrinhyia apem ni mu no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no ne ade asomafo no kyerɛkyerɛ yɛ 1 Timothy 3:15 na sɛ bi a mekyɛre a wɔgunu sɛ de ɛsɛ wo bɔ bra wo Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefo no asafo no kora dum ne nyinaso no mu Nyankopɔn asafo no ɛyɛ wo Nyankopɔn te asefo no dia Nyankopɔn asafo no ɛyɛ no kora dum ne nyinaso ye ne no kwasɛm no ɛnyɛ asɔre foforo biara wo nipa bi asie ɛno na yɛka ho asɛm wɔ yɛn dwumadie no moti ɛda so ne wɔ radio so no yɛ Tete Atempɔn no ɛno na dwumadie no eti ɛda so ɛnyɛ asɔre ne din no Tete Atempɔn no de ɛyɛ dwumadie ne ti ɛda so asafo a yɛka ho asɛm no ɛno na wobetumi ehu na kan ne Twerɛ Kronkron mu ayɛ friend sɛ Church of God yɛne ma no ye ma wo Nsɛmmisa wo nua barima brother Eli me so me da wase bebree
That's say onua na wo never isi ha no ye tamase Momma yɛnkɔ the center city onua no obebisa brother Eli na Nsɛmmisa no ɔkɔ born again one man church in sorry be with 53 years ɔkwan papa ne yɛfa so de bɔne kyɛ sɛ de bɛyɛ nipa no a wɔyɛ wo bɔne no na yɛyɛ abufuo no matumi yɛyɛ abufuo na afiri makoma mu na awɔ sɛ awarefoɔ wɔn ntɛm tete ana na so mo yɛ bɔne a yɛyɛ bɔne ɛbɛto aso a na onua ba sɛ ne teɛ bɔne fakyɛ wo hoi sɛ yɛde obi bɔne kyɛ no na nipa no a wafom yɛn no yɛrɛ firi bɔne a wɔyɛ yɛn ne ate sɛ Awurade Yesu Kristo Awurade Nyankopɔn ɔmo de yɛn bɔne kyɛ yɛn ne ɔmo nkae bi wɔ se na mɛdom wɔn amumuyɛ ho na wɔn bɔne de mmere nkae bi o wɔn Nyankopɔn se wɔn bɔne de mmere nkae bi o mɛdom wɔn monhwɛ adekodie nti a wɔn Nyankopɔn de bɔne kyɛ ne se bɔne a yɛyɛ tia no nyinaa wɔde kyɛ onua ba robi wonim bɔne a wɔn Nyankopɔn yɛ ne werɛ firi no bɔne a Yudafoɔ no yɛɔyɛ no wɔn kum Nyankopɔn ba no agya no ɔde akyɛ wɔn ɛberɛ a Yudafoɔ no sakyera wɔn adwene no wɔn mo sakyerae Acts chapter 2 verse 36 ɔsɛ enti ma Israel fie nyinaa ehunu ampa sɛ wɔn Nyankopɔn de Yesu yi a mose no na yɛ Awurade ne Kristo na wɔtee saa asɛm na wɔwɔ wɔn akoma mu na wɔka kyerɛ Petro ne asomafoɔ aka ne sɛ anuanom na mmarima yɛnyɛ deɛ bɛn na Petro bua sɛ wɔn sɛ monsakyera mo adwene na mo nyinaa ɛma wɔn mmɔ mo asu wɔ Yesu Kristo din mu ɛma bɔne fakyɛ amobɛnya honhom kronkron akyɛdeɛ na wɔn aba robi sɛ mo hyɛ ne nso a Petro ɔne nipa wɔ kum Kristo na ɛkasa asɛm no wɔwɔ wɔn akoma mu abra Petro ka sɛ amra wɔn Nyankopɔn na siesie no sɛdeɛ ne Awurade Yesu Kristo sie no ɔmɔbɔ Awurade Yesu Kristo asɛnnua mu ɔde nipa wɔne no kasa wɔbɔ na si wɔtee saa nsɛm yi awɔwɔ wɔn akoma mu ɔka sɛ deɛ na yɛnyɔ na Petro ka sɛ monsakyera mo adwene na mo nyinaa ma wɔn mmɔ mo asu yɛn kyerɛ sɛ na Onyankopɔn sɛ mɛdodo wɔn amumuyɛ ho na wɔn bɔne deɛ mmere nkae bio ɛno nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛyi abufuo no wɔtane bi afiri yɛ akoma mu no wode obi bɔne kyɛ no a nkae bio Onyankopɔn na adwene yɛ adwuma nanso onuaba yɛn ne wɔ kwan ne firi sɛ bɔne a ɛwɔ yɛ akoma mu no sɛ wɔamfa bɔne no ankyɛ na wɔanyɛ mfiri wode bɔne no kyɛ na wɔanyɛ mfiri mu a ɛnkɔ da na yɛakae wɔ Nyankopɔn ne nsɛm ɛhɔ nom na yɛde yɛ adwene bɛyɛ adwuma Momma yɛnka afiri sɛ wɔ Nyankopɔn yɛnkenkan Psalms 113 verse 3 Awurade sɛ wodi amumuyɔdeɛ akyiri a hwan na nka wobɛgyina sɛ nipa nyinaa yɛ bɔne na wɔ Nyankopɔn de n'adwene di akyiri a
na Onyankopɔn kae ne ɔkae ne nyina na ne werɛ mfiri obiara bɔne a hwan na nka obɛgyina obiara nsakyerɛ na adwene na obiara ne Nyankopɔn mu a Matthew 6:14 Kamo de nipa bɔne kyɛ wɔn a mosoro agya so de mo deɛ bɛkyɛ mo sɛ yɛde yɛnyɔnko nipa bɔne kyɛ wɔn a na Nyankopɔn so de yɛn bɔne bɛkyɛ yɛn ɛno na ɛwɔ sɛ yɛ n'akwankyerɛ ɔpɛ sɛ wo Nyankopɔn mfa bɔne nkyɛ wo na Nyankopɔn dapat maintindihan mo na ang tao ikaw mismo na Nyankopɔn ɛyɛ wɔ soro ne asase wura dapat maintindihan mo na yung kapwa mo tao kaya nagkasala na rin pareho lang ɔma yɛnte aseɛ sɛ may kabiglaan sɛ wo nyɔnko nipa fom wo a kaya nakakagawa tayo ng kasalanan minsan na sɛ binom wɔ hɔ nom a wɔnte aseɛ yung Diyos na hindi nagkasala marunong magpatawad lalo naman tayo na nagkakasala rin may obligasyon tayong magpatawad para patawarin din tayo ipatawad mo sa amin ang amin Sara so na yɛn nipa no yɛn so yɛwɔ mfomsoɔ kakautang sa amin ang sabi ng panalangin yun po ang sagot dun sɛ yɛde wɔn a wɔfom yɛn ne bɔne akyɛ wo yɛn ne ma no yɛ ma wo nsɛmmisa no mag-asawa kung yung isa ay nagkakasala kung nagkakasala hindi naman sapat na ɛwɔ sɛ awarefoɔ ntam tete ana pero kung ayaw nang magbago at patuloy na sa kasalanan halimbawa babaero ng babaero lagi na lang ng bababae kung ako kayo ebia wo kunu yɛ ma asɛm baka magkasakit ebetumi agyaa no ana ade nkyerɛ sɛ woanhwɛ yadeɛ na wo kunu akɔsesa fa mma adwamanfoɔ nkyɛn no sɛ gonorrhea ne syphilis no ɛyɛ yadeɛ walang habas na kahit na kaninong babae ng bababae aba ikaw aawa ka naman ikaw ang magiging iyahawa sɛ wo kunu ɛne mma foforo babae napakabait naman ay namatay dahil sa AIDS adeda a wo ho yɛ mmɔbɔ umuupa dun sa mga na anim ɔbaa bi a ne yɛmu yɛ paa na so ɛsi yadeɛ ne ku no sɛ ne kunu ne nam ɛna ɔne ahyɛ wofoɔ deda wɔ Santa Ana pag nalamang meron na silang AIDS wala na silang pag-asang mabuhay ang ginagawa nila idinadamay na nila meron na patutot doon sa Pasay na may AIDS lumalaman niyang may AIDS siya dati siyang nagpapabayad Ikaw dwamanfoɔ bi ɛwɔ ɛyɛ Pasay libre na lang ang mga lalaki gusto niya maihawa ng AIDS para mamatay na raw lahat ng lalaki ɔne wɔ bi kɔdae na wɔtɛɛ sɛ dahil nahawa siya sa lalaki ng AIDS kaya abaya bi ne mmarima bi deda no wonya AIDS no ɔde ne ho kyekyɛ mmarima kwa kyekyɛ AIDS yadeɛ no na sɛ wo kunu ɛmpɛ sɛ ɔbɛsatra n'adwene a na sɛ da biara wɔne yɛhyɛ wofoɔ na ɛda adwama nko ara na wɔrebɔ a na nsa nko ara na wɔrenom a na sɛ abere nyinaa ma wɔatete wɔ akoma mu a ɛyɛ sɛ mo ntɛm bɛteteɛ koraa kɔpem sɛ bɛnya yadeɛ no bi mama wɔnnaadaa mo nyɔnkobɔne sɛ ɛwɔ bra pa na sɛ wo yere abere nyinaa anaa wo kunu anaa wo yere abere nyinaa de ne ho bɔ nyɔnkobɔne a ɛbɛsɛe wɔ bra pa ɛwɔ mumu nso nti 1 Corinthians 5:11 ɔse na afei meretwerɛ mo sɛ obi a wɔfrɛ no wɔ nua yɛ odwamanfoɔ anaa woniberɛfoɔ anaa abosomsomni anaa tɔkwapɛfoɔ anaa sabɔfoɔ anaa womimfoɔ a mo ne no mmɔ saa wɔ nipa no mo ne no nnidi mpo wɔbɛyɛ na wo ne wɔn mo adidi abra wɔ Nyankopɔn mpɛ sɛ wo ne wɔn bɛyɛ baako koraa sɛ nipa no yɛfrɛ no wɔ nua no wɔ dwamanfoɔ abosomsomni tɔkwapɛfoɔ ɛdeɛ keka ho na ɔbɔ ahyɛ wo berɛ nyinaa bia Twerɛ Kronkron sɛ mfa ho koraa nkɔbɔ wɔn Brother Eli yɛda wase bebree yɛnkɔ sin down Samboanga de Norte
Brother Ben Lieutenant, Montuaso Mayeni. As a Danka with Nyankopɔn, Brother Ellen and Brother Daniel. Now, what you know? I said in Arinos for the 52 years. Now, bringing a Meshemu TV program, no Debiara, the DWUMADIE, no. Our yɛnhyia dan mu ha ade di kan a me ba me hunu mu hyia dan mu no a ya twere no sɛ yɛnyɛ ntoboa ana afɔde emfiri wɔn a wɔnyɛ anuanom nkyɛn wɔ gidie yi mu na masɛmmisa ne sɛ nagbawal sa kanyang mga kasamahan na hindi tatanggap ng donasyon mula sa hindi kaanib sa iglesia. Ang tanong ko sa odiifoɔ bɛn na wɔsi nasafo ma ne kwan sɛ ɛma wɔn mo nyɛ ntoboa mfiri wɔ nasafo ma nsɛm na mɛno kwasɛm nyinaa mepɛ sɛ mede gyina Twerɛ Kronkron so masɛmmisa ne sɛ odiifoɔ bɛn ana ɔsomafoɔ bɛn na wɔka no Twerɛ Kronkron no mu sɛ Twerɛ Kronkron no nyɛ nokora no nyina sodeɛ yan lang po. Na free Genesis copy Revelation ya twerɛ asɛm Bible mu ana propeta ang nagbawal sa kanyang kasamahan na wag tatanggap ng donasyon mula sa hindi. Na wasɛmmisa ne sɛ odiifoɔ bɛn basahin natin ang sulat ni Juan. Ikatlong Juan 1:7. Wɔsi kwa sɛ ma wɔn mo nyɛ ntoboa mfiri wɔ nasafo ma sɛ yɛkenkan 3 John 1:7 na ne din nti na wɔnam na wɔanya amanamanmufoɔ no hɔ biribiara amanamanmufoɔ no nung yumaon ang mga alagad para mangaral wɔn mo yɛ wɔn na wɔnyɛ anuanom wɔ asafo no mu ɛberɛ a ɔsomafoɔ no akɔka nsɛmpa no wɔn mo anyɛ hwee wɔ amanamanmufoɔ no hɔ sɛ ɛyɛ sika anaa ade foforɔ biara sɛ ɛyɛ kosua ebinom wɔ hɔ no mo ka nsɛmpa no ɔmo tontɔn nwoma wone sika yɛsɛ fa kosua bɛgye nwoma no bi ɛyɛ kyiwadeɛ wɔ Nyankopɔn anim nanso tetefoɔ no ɔmo ka nsɛmpa no abra wɔn ma anya amanamanmufoɔ no hɔ biribiara ɛno ne wɔ no nyina sodeɛ ade kyɛdeɛ di kan deɛ anuanom de maa yɛ sɛ ade a wɔn de boa asafo no ɛyɛ ade kronkron ɛnti ɛsa no sɛ ɛyɛ ade kronkron nti ɛwɔ sɛ nam kwan pa so ɛna ɛba na sɛ sika no a wɔn de bɛdi dwuma no sɛ wɔyɛ wɔ nua na sɛ wɔkɔyi wɔn ntoboa ahwɛ wɔde sika no bɛkɔ akɔma ana sika wunyaayɛ no sɛ ɛyɛ kyakya na wɔbɔɔyɛ sɛ kɔrɔ na wɔkɔbɔɔyɛ anhwɛ na sika no akɔwia maame sika ɛna wɔde ba ɛyɛ wɔ Nyankopɔn wakyi wadeɛ sɛ wɔbɛbɔ kɔrɔ no de bɛbɔ afɔdeɛ asɛ na abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyi wadeɛ mɔbɛkae a bɛkae deɛ Twerɛ nsɛm kronkron no ɛka asɛ Abel nso kɔbɔ afɔdeɛ Kain nso kɔbɔ afɔdeɛ nanso wɔn afɔdeɛ Kain afɔdeɛ no yɛanyɛ ade kyerɛ sɛ na wɔyɛ nipa bɔnefoɔ deɛ Awurade agye no deɛ Awurade gyeeɛ no ɛyɛ Abel deɛ deɛ Twerɛ Kronkron no ɛka nie abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyi wadeɛ mfato wɔyɛ yɛn hɔhoɔ na sɛ wonya mehunu Nyankopɔn asɛm no yɛ a ɛnyɛ wasɛdeɛ sɛ wobɛbɔ afɔdeɛ yɛfrɛ no sɛ kwɛkɔn ɛberɛ a mekɔɔ China no na yɛnam kwan ho na yɛnam kwan ho no yɛhyiaa nnipa bebree nipa dodoɔ no aba ha me nkyɛn ɔmo ba no maka asɛm agu aso ɔpɔ ɔbaa na nti yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔnom nso ahyɛwofoɔ mpo kora no ɔmokɔ akɔdi ano nti sɛ nnipa no ba yɛ nhyɛ mu ase na sɛ wɔyɛ dwamanfo a
yet me yen some more for dear and antubuwa. The Nepane Koya, the bonnet yen and some more for dear. Na, I don't know, yen one woman yam who Nyankopɔn some more for dear. Sabi ani Nepane Kobo, chacha, and unya you. Na sika yadi bedi juma wo suma juma ni mono awo se nam kwan pa so na eba ni kwan se ye kro no de ene kwan se ye obi a wakobọ kro no eti ye buta ye ntia amanamamufuo no asomafo na anyi won ho biribiara na ye mu watense ne pabonefo na walang kasama ro na masamang pera ade ede be bo afode ma Nyankopɔn no yung katotohanan kamo na ba ye mfase kaboni biara nka ho ye ne ma no ye ma Nsɛmmisa de kan wo bisa no kwasema wo Twerɛ Kronkon mu asomafo no ho han no wo kan se Twerɛ Kronkon na enye gidie nyina asode yɛnkan 1 Corinthians 2 verse 4 na mekasa ne masenka amfa enipa nyansa adefa kwan so na mom enam honhom ne tumi ahodene so na mogidie anyina enipa nyansa so na mom magina Nyankopɔn tumi so sa Bisaya ang pagkakasabi diyan sa Cebuano wo Bisaya n kasa mo no akong pagwali wala sa mga madahinong ase na mekasa ne masanka amfa nipa anyansa sem adefa kwan so na mo menam Nyankopɔn tumi so na mogidi anyina nipa nyansa so na mom agina Nyankopɔn tumi so ng pananampalataya ay ang kapangyarihan ng Diyos. Alin ba yung kapangyarihan ng Diyos? Na yun ang pagbabatayan natin ng pananampalataya, ibabase natin doon. Alin yung wasa yung jidye gina Nyankopɔn tumi so. Ade na yung Nyankopɔn tumi wasa yadi yung jidye gina so. Romans chapter 1 verse 16. Na mani ingu asempa no ho efrise eye Nyankopɔn tumi ade konkwaje mo ma wona wagidie nyina wedafo kane ne helafo enso ang kapangyarihan ng Diyos yun ang ebanghelyo sabi ni Pablo hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo sapagkat na Nyankopɔn tumi no ang kapangyarihan mani ingu asempa no ho dun dapat mabata na Nyankopɔn tumi na ya asempa no upang ang inyong pananampalataya ano na wasi yadi yung jidye gina so ng mga tao kundi sa kapangyarihan ng Diyos dapat ang saligan ng pananampalataya etene kwa sa mo de mo jidye gina ni panyansa so momfa mo jidye nyina ni panyansa na mo Nyankopɔn tumi so na momfa mo jidye enyina sinong propeta o apostol na nagsabi na Biblia ang basihan Twerɛ Kronkon bisa se o bisa se wodifo ben kasi ang katotohanan yun ang salita ay wasomafo Paul ay se no kwasama akya se Nyankopɔn asɛm a Twerɛ Kronkon mu no wag kang magbabase sa daldal sa chismis awase aye no kwasama Twerɛ Kronkon mo ni kwan se yade gina enansesem so arose merong mga pamahiin hindi doon ibinabatay ang pananampalataya sa Diyos dapat ang pananampalataya omo se ya o umbrella no eya men sitrase yun yung ebanghelyo yun yung na no kwasam no eye Nyankopɔn tumi ng pananampalataya ang Biblia sapagkat na asempa no ano ne yung jidye nyina so arose ahay na no kwasam no wo no kwasam be na Twerɛ Kronkon mu ay yung jidye nyina so Momma yɛnkan John 17:17 ya wono kronkron wono kremu wasam ye no kore sino ba magpapasinungaling aronte wo Nyankopɔn ne nsɛm ne de ampa no kore na hwan eno obeda ne ani
Nyankopɔn wa so betumi akasa nya no kore. Wo betumi apo, wontumi mpo Nyankopɔn se. Wa Yesu ama nipa so be wo prekope. Na obi wo ho kwan se. Osia no kwan ana. Dewe Nyankopɔn ahyehyɛ ato wo no. Kyerɛ sɛ de Nyankopɔn waka ne no kwet Deuteronomy 32:39. Afei mohunu sɛ me ara me ne no na wonyame biara nka me ho me na mekum na me mankwa me pira na mesa na de obetumi agye afri me nsam ni ho. Apere Nyankopɔn se me na mekum na me mankwa. Na nyame biara nka me ho me na mekum na me mankwa me pira na mesa na de obetumi agye afri me nsam ni ho. Me na mekum na me mankwa ye no kwa na kyanya no kore. Ti Nyankopɔn ne nsam ye no kwasɛm a wɔtwerɛ nsam na obiara ni ho a obetumi asɔre atia de Nyankopɔn waka. Wobɛsɔre atia bra wo Nyankopɔn waka sɛ di wagya na wonani. Da wɔyere Ema wo kon na foforo yere anamerema foforo yere eya na se nye no kore abja se wo no wo kon do wo nyonko nipa yere a danie wo nyonko nipa ne bubefu abja wafa na yere ati Nyankopɔn ne se me wo Twerɛ Kronkron Nyinaa ye no kore ye ne gidie no afi wo somafo ben wodifo ben no waka yen asomafo Paul ena asomafo Petro se asempa no enyina so de ye Twerɛ Kronkron na woni nyina so de foforo biara sa wode bedi dwuma ye papa se ne di Twerɛ Kronkron no kyerɛkyerɛ Twerɛ Kronkron no se no kwa no nyinara honhom fam munam fam abrabo papa mu suban pa mu nyansam mu no kwa asɛm no nyinaa wɔ Twerɛ Kronkron no afei wasɛmmisa foforo no asɛm Twerɛ Kronkron no betumi na Bible betumi nya bia kan afi Genesis kopama di isɛm ngoma ne mu wana na sɛ wode FILIPINO kasa na bedi dwuma asɛm Bible bi ni ho sɛ wode China kasa na di dwuma wo hu na asɛm Bible wode Greek Twerɛ Kronkron na edi dwuma bia ye Twerɛ Kronkron na kasa wɔ Twerɛ Kronkron wo mu Hebrew kasa mu no. Momma yɛnkan Matthew chapter 1 verse 1. Momma yɛnkan Yesu Kristo David ba Abraham ba no awo ntoatoaso. Yesu Kristo wayo David ase Biblo Genesis Yesu Kristo wios David wio Abraham. Brafo kasa mo na say Yesu Kristo David ba Abraham ba no awo ntoatoaso engoma. Brafo kasa mo na say book ala say engoma. Brafo kasa kyerɛ sɛ mo ne engoma book. Ase Yesu Kristo awo ntoatoaso David ba Abraham ba Tagalo kasa mo ne Brafo kasa mo ne book. Greek kasa mo ne Biblios. Yen kyerɛ sɛ adeɛ baako ngoma baako dodo ka bia ne Biblia. Sa Greek kung saan isinulat ang talagang Biblia sa Greek at sa Ante betumi anya bia kan wa Greek kasa mu. Salitang Bible o Greek ne Hebrew kasa mu na wɔtwerɛ no wobetumi yehunu Biblios anase Biblia ewu. Mene da so na sɛ wate ase. Ang katotohanan ay nasa Biblia, mababasa nga doon. Pero ang sabi ng Biblia, si Jesu Kristo ang katotohanan. Na Kaya naniwala ako sa no kwasam no wɔ Twerɛ Kronkron na Twerɛ Kronkron sɛ Kristo. Dapat lang siya Ono ena wɔka no konam gye Twerɛ Kronkron di. Ɛwɔ so no na yetie no. Momma yɛnyɛ sɛ Isreal. Na Isreal wo wotumi nka no kwasam no bio nanso na Awurade de te ase.
ibinigay na sa aking Ama ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Na Awurade Yesu Kristo. Kapangyarihan pa rin siyang magturo. Watena se edipa na wobɛkɔ wɔso no ka sɛ wɔde wɔso ne asase nyansa nyinaa ma me. Na parito, kahit nandoon siya sa langit o kahit saan man siya, may kapangyarihan siya magturo. Na sa impo Kikinig sa kanya. Tama yan, kapatid. Meron talagang kapangyarihan magturo. ɔwɔ asase so ɔwɔ soro ɔwɔ tumi so wɔde bɛka nsɛmpa no akyerɛ wɔn a wɔtie no ɛyɛ nokorɛ. Sinasabi mo, bali wala na mga apostol. Ɔwɔ tumi. Wala na mga apostol. Pwede pala magturo si Kristo. Every sɛ medi nea wɔka no akyerɛ a asomafoɔ no nyinaa so mma mfa so bɛtumi aka nsɛmpa no. Ase ɛno na wabɔ din ahyɛ me ɔsɛnkafoɔ ne ɔsomafoɔ meka nokorɛ menni atoro amanaman mufoɔ kyerɛkyerɛfoɔ wɔ gyidie ne nokorɛ mu. Kristo ampa ɔka nsɛmpa no na Paulo abrɛ so Paulo eba Kristo bɛgya Paulo ansa na Paulo babɛyɛ wɔsɛmpakɛ na so ɔsomafoɔ Paulo se wayɛ ma ɔsomafoɔ ne wɔsɛnkafoɔ meka nokorɛ menni atoro amanaman mufoɔ kyerɛkyerɛfoɔ wɔ gyidie ne nokorɛ mu. Ɛnyɛ Kristo no amu na wɔtwerɛ nwoma no na ɔsoma na ɔhyɛ n'asomafoɔ no ma wɔtwerɛ wɔ se Kristo ɛyɛ ɔnokwafoɔ no ntanta biara ni mu yɛhia nipa na an yɛhia asomafoɔ na an ɛfisɛ sɛ asomafoɔ no nimu a wɔbɛyɛ dɛn no wakan biribi abra Kristo ano amu antwerɛ. Na wɔde ɛwɔ sɛ Yesu na twerɛ yɛ de yɛmfa nyɛ adwuma na sɛ asomafoɔ na twerɛ yɛ de yɛmmɔ nto ngu sɛ medi w'akyi asa na wɔpɛ sɛ wɔka. 2 Corinthians 5:19 ɔse ɛne sɛ Onyankopɔn wɔ Kristo mu a wɔrepata twe wiase fam ne ho na wɔamu wɔn mfomsoɔ angu wɔn so na wɔde nkabom asɛm no ahyɛ yɛn nsa. Wohuni nokwa no yɛde hyɛ asomafoɔ no nsa wohia asomafoɔ no nso yɛn ne botaeɛ nti a wɔka sɛ ɔsoma asomafoɔ no ɛte sɛ nea ɛwɔ no wɔka sɛ Kristo wɔyɛ adwumahunu sɛ wasoma asomafoɔ nso wɔn nso ni mfasoɔ ana wɔn ho hia abra wɔbɛtumi ayɛ ɔbɛyɛ dɛ no wayɔ ɔka nokwa asɛm a wɔde hyɛ asomafoɔ no nsa sɛ wɔn mo nyɛ no kyerɛ yɛn asomafoɔ no sɛ ɛne sɛ Onyankopɔn wɔ Kristo mu repata wiase ne twɛn wiase ne atwe wiase ne fam ne ho wohia Kristo a ɔyɛ Nyankopɔn wakondeɛ ne nipa sɛ Kristo nam wɔn so di dwuma na sɛ no nkwa ne wadwene akuta wɔ sɛ yɛnye Yesu ne Luka asɛmafoɔ ne asɛmpakafo yɛn yɛnto wɔn mo ntwene ɔto wɔn mo twene hwan na bɛ hwan ngoma na wɔbɛkan gyere sɛ wate ase ɔma yɛnkɔ Tangdag Surigao City oniabarima Surigao Lori Brother Daniel Brother Elias danka Onyankopɔn yɛ ɔhɔhoɔ bi wɔ ha yɛ ɔwɔ nsɛmmisa oniaba Elizabeth. Nagtatanong lang ako tungkol sa pinagbawal na yung Na. pagkain ng lalong-lalo na yung baboy. Kasi sa Adventist talagang pinahigpit yung mga bawal yung mga pagkain tungkol sa baboy. Yatiefoɔ Iba pang walang mga kaliskis na pagkain. At ang pangalawa kong tanong, yɛsɛ yɛnwe nsumunam a ɛho ne wɔwerɛ ma yɛnwe prakonam. okay lang ba na magsuot ng pantalon sa labas ng iglesia? Yan lang po. Salamat. Na wɔn sɛ asɔre yɛkɔ asɔre a ɛma yɛnhyɛ trouser yɛpɔn deɛ ebɛtumi ahyɛ trouser na yɛda ase wɔ nuaba Elizabeth woyɛ me nuaba ketewa no Brother Daniel maame no nyinaa kuta din baako nuaba Elizabeth sɛ na ɛteɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu nnuane mu akyiwadeɛ yɛn yɛ mmara na ɛwɔ Mose no mu abrɛ so ɛnyɛ yɛ mmara mu. Momma yɛnkenkan
Hebrews 9:10 na ene enuane ne anone ne adware ahodoɔ yɛ honam nsiesie enko ɛda hɔ sɛ wɔnyɛ nkoduru bra wahyɛ ato hɔ no. Momma yɛnkenka yɛn wɔ Cebuano kasa mu. Ase na ene enuane ne anone ne adware ahodoɔ yɛ honam nsiesie enko ɛda hɔ sɛ wɔnyɛ nkoduru ntotoyɛ brɛ ana wɔnyɛ nkoduru bra wahyɛ ato hɔ no. Tandaan mo kapatid, yung mga bata sa Israel, may panahon Ama ren free o. baguhin ng Diyos. Amra na wo Israel no. Hanggang sa panahon, Ebre bi beba. sa panahon Onyankopɔn bɛsesa wɔn. palibasa mga Na yɛn wɔ hɔ sɛ wɔnyɛ nkoduru bra wahyɛ ato hɔ no. Na esiane sɛ nga lawas nun, nga ginapatuman hangtod na saa honam nsiesie no a yɛde to hɔ sɛ wɔnyɛ nkoduru bra wahyɛ ato hɔ no sɛ Awurade ba yɛ na mmara no sesae. Hebrews 7:12. Na sɛ wɔsakyerɛ asɔfodie no atwa sɛ wɔsakyerɛ mmara no nso. Na bra wɔsesa asɔfodie no atwa sɛ wɔsakyerɛ mmara no nso. Prɛkonam ɛnyɛ akyiwadeɛ bio. Ɛyɛ prɛkonam nkɔtɔ mɔnko saa na ɛnyɛ akyiwadeɛ bio. Ɛfiri sɛ nkɔ na komam ɛkɔguru yɛ afunu mu na ɛyi gu yɛ ane mu wɔka yɛn de te nnuane nyinaa ho. Let us read that in Cebuano. Kay wala makasulod sa iyang kasing-kasing. Wɔ Cebuano kasa bɛfiri sɛ ɛnkɔ na komam ɛmmom ɛkɔ ɔyɛ afunu mu na mmom wɔyi gu yɛ ane mu. Wɔka yɛn de te nnuane nyinaa ho. Emu da hɔ fain. Emu da hɔ fain. Nagahimong malinis sa tanang makaon. Basahin natin sa unang Timoteo 4:4. Sabi Momma yɛnkenkan 1 Timothy 4:4. Na Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ na sɛ yɛde yɛ asedagye a ɛne yɛn nsɛ sɛ yɛkyiri biribiara. Na sɛ yɛde asedagye na ɛni kwan sɛ yɛkyiri biribiara. Ɛwɔ sɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ate ho. Ɛnti adeɛ a wohia ne yɛn sɛ na wobɛdidi kan bɔ mpae. Ɛwɔ sɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ate ho. Binuhat sa Diyos, maayo, pati baboy maayo, 4:4. Na Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ prɛko ka ho. Ɛno nso yɛ. Na ɛne kwan sɛ wɔkyiri biribiara. Na deɛ osie wo kwan sɛ manwe prɛko nam na yɛ Ellen G. White. Mode kanfoɔ no yɛ ɔbaa. Na ɛyɛ akyiwadeɛ. Sɛ wɔbaa a wodi asafo n'anim kan no. Momma yɛnkenkan 1 Timothy 2:11. Ɛma nyɛ kom ɛnsua asɛm no. Ahobrɛase mu ɔbaa deɛ mɛma ne kwan sɛ wɔnkyerɛkyerɛ no sɛ wɔni ɔbarima so na mmom ɔnyɛ kom. Ɛno nti ɛyɛ Adam. Sa hinlingbungan siya nahulog sa paglapas. Kita nyo? Kaya yung leader nyo mali eh. Bawal ng Diyos siya ang babae magli-leader sa iglesia. Basahin natin. Nyankopɔn akyiwadeɛ sɛ ɔbaa bɛyɛ odikanfo wɔ asafo no mu. Ɔma yɛnkenka ne sɛ Cebuano kasa mu ɔse mɛma deɛ mmɔfra na ɛhyɛ wɔn soɔ na mmaa di wɔn so. Awo mɛma no wakwan kyerɛfoɔ yɛ nnaadaafoɔ na wɔsɛe wakwan tempɔn no. Nagabungkag sa dalan sa imong mga alagyanan.
Pag babae ang leader, maliligaw ka. Hindi intended ng Diyos. So di kanfo no yoba. Oyo trufo. Wayankopon pesa wababidi no kurasa fneni mukai. 1 Kings chapter 9 verse 4. Nase na wodie sa wonante manim said ye waga David nante ye no akoma mu peye ne temu sa wobeye sadie masha wo nyina na wadi mashade ne matemu de soa ene mema wo hene a wudi Israel so won wadwa tim akwesida sadie mekano waga David ho se nipa remma wo Israel ahen wasuo no ana wabarema remma wo Israel ahen wasuo no kulang sa inyo ng lalaki sa luklukan ng Israel. Ang gusto ng Diyos talaga, lalaki ang nagpupuno sa iglesia o sa bayan ng Diyos. Isa pang tanong pala, okay lang ba magsuot ng pantalon sa labas ng iglesia? Kung yung isusuot mong pantalon, hindi naman mahal. Adia open se wabarema na enia safneni mo kanya wo ba. Na mum obisa se ya bone so be trouser na. Na mum se ni wala naman, hindi naman masama yan ehya wo no o trouser na ehya wo no nkekere wo pampem ma. Ya jitum hwede oni abalu si hye se nkekere na pampem. Na se wo trouser na ti se ya se oni abalu Elizabeth. Nyankopɔn hyira. Salamat po. Brother Eli, dawasi bebre. Habulan po natin ang Bambang Manila. Si kapatid. And then was regard the Sus. Bambang, come in please. Po tayo magtatanong rito si kapatid na Yanko Manila, Brother Bong Badania. Owa heni unia ba Shariel. May katanungan po Na matuna ako Catholic. For 27 years. Na Nsɛmmisa ni mewa Nsɛmmisa mmienu. Bakit po pinagbabawal ang pag-aalaga sa babae? Aye edutuo magic na ye no kora na. Na adeti na wo hye nsumade ni nkomade na otwitwa wutiri nwi no. Aye achiwade wo maamu. De di kan. Wonim ntafuwa ye baye akonfo sana me na ye no kra homone na wo ye sa na mano Twerɛ Kronkron mu no. We binim wo ho no mo a wo mo ye dutufo wo mo ye kabrechirefo. Leviticus chapter 19 verse 31. Momma ne mo ho enko odibisafo nkyɛn na mo hwehwɛ odinsini akira kwan emfa engu mo ho fi wo won ho mani Awurade mo Nyankopɔn mpo Yudafo no abrɛso kra no na adonsifo wo ho akonfo wo ho na abayifo wo ho wa mo betumi aye no ma bɔne pietia wo nyɔnko nipa nanso wo Nyankopɔn de basahin natin ang unang Juan 5:18. Ompe sa wo ye Nyankopɔn ako a sa akonfo yi ana dibisafo yi wo mo do ombeto wo ne nyaw ebisa wo Nyankopɔn mo gidie nim se de wo Nyankopɔn na wo no ne nya bɔne na ye nim se wo biara wo Nyankopɔn na wo no nya bɔne na mum ye wo Nyankopɔn wo no wo hwɛ ne ho so na obɔnefo ne mfa ne nsa enka no obɔnefo no ntime mfa ne nsa enka so ye Nyankopɔn ba oni aba wo ye Nyankopɔn ba na wodi Nyankopɔn akiri a wo nya bɔne kyerɛ sɛ kasa wontena bɔne mu abra wo ye setie ma wo Nyankopɔn no bɔne ntimi enya wo bɔne ntimi nya wo sunsunsanso abra wo ye Nyankopɔn ba nanso sɛ wo no wo mo adutu wo no nya wo ana wo mo abayi sam no nya wo a ye kyerɛ sɛ ne ye wo no wo nhye Nyankopɔn tumi ase ampa bayi wo ho akonfo wo ho na memete biam na manfo toto maduro nsu wa nyame Santo Kristo guagua abra na me kan sempa no wo ho no mga mangkukula may mga sa demonyo yan ako galit na galit tinapatan ako at may nakasombrero siya ehia wo Nyankopɔn asem abra me kan wo Nyankopɔn asem no nakasombrero sabi ko sa kanya tata me kan sa bayi wana wo ya bayi sam no omo bufu me obi hwɛ manim ade ani bɔne hwɛ me nagniningas yung mata parang demonyo sabi ko hindi tatalab yan bakit na paniwala ko yung
wɔhwɛ m'anim no ka kyerɛ ne sɛ deɛ woyɛ no ɛnyame. John 4 verse 4. Because wobɛyɛ no wadutoɔ ne nyame. Ɛma nkɔma a wɔfiri wɔ Nyankopɔn mu na moadi wɔn so nkonim ɛfiri sɛ deɛ ɔwɔ mu mu no so kyɛ deɛ wɔ wiase no. Because akɔkora nea wɔ me mu ne nea wɔkita wɔ no mɛdeɛ alam sa'yo ang anumang kapangyarihan ng masama. Yun ang sabi sa Biblia. Sapagkat dakila yaong nasa inyo, sabi ni Juan, kaysa sa nasa sanlibutan. Mas dakila ang aking Diyos na tinikilala ko. Ade a wowɔ no Nyankopɔn so kyɛne wɔ deɛ ɛwɔ wo mu. Nyankopɔn na mɛsom no wɔ no Abel Nyankopɔn, Noah Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn, Isaac na Jacob no mu Nyankopɔn no. And the Members Church of God International Nyankopɔn no. Also kyɛne wo nyame no wo bɛyi na ɛwɔ wo so wɔ no. Nyame so nsunsanso bia. Adetin na ɛma trenye twitwa ane man komade ne nsumade a wɔhyɛ na yɛ atwuwade. Yɛnkan 1 Timothy 2:9. Saa nso na mansion tade semfa ne ewu ade ne agyemoteɛ. Ɛnkeka wɔn ho ana insiesie wɔn nyamesa wɔn na sikahya na ntade a wɔbɔ mu. Ɛmom nnwuma pɛ sɛ ma wɔyi wɔ nyamesom kyerɛ mu. Ɛresɛ yɛn ne nea wɔtwerɛ kronkron nua baa sɛ wɔbaa ɛnhyɛ atade ɛsɛ. Na nsumadiye ne nkumadiye no saa no mehu hia sɛ wɔhyɛ. Yɛnkan 1 Corinthians 11:14. Abraso no ara enkyerɛ mo sɛ abarima janetiri kusiwa nhyɛ na animuonyam. Wɔbaa de janetiri kusiwa nhyɛ na animuonyam ɛfiri sɛ wɔde nwi no ama ne sɛ ɛnkatasoɔ. Nti wɔbaa tiri nwi deɛ wɔde ama ne sɛ nkatasoɔ. Enwi no wɔ Nyankopɔn de tiri nwi no ama sɛ nyɛ wɔbaa tiri so nkatasoɔ. Enti anuanom a wɔ Nyankopɔn asafo ni mu no ɛmaa ne ntwitwa wɔn mu tiri nwi. Ɛfiri sɛ yɛgye di sɛ yɛn yɛwɔ Nyankopɔn adom a Nyankopɔn akyɛdeɛ ma Kristofoɔ ma. Na sɛ wotie asubɔ nkyerɛkyerɛ no bɛboa wo bebree sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkyerɛkyerɛ ne nkyerɛkyerɛ foforɔ a wɔntee da no ɛgye di sɛ wɔbɛte aseɛ. Na at nagpapasalamat po tayo sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataong ipinagkaloob sa atin. Ito po ay isang malaking bagay para sa atin. Asadan ka Nyankopɔn so amay na kwenya pay. Yɛn yɛ mmoa kɛseɛ ma yɛn. Na yɛda Nyankopɔn ase so amay akwenya pay ama yɛasom yɛn nyɔnko nipa. Yɛde ne nyinaa bɛsi ɔma yɛn na Nyankopɔn ase wɔ mpaebɔ mu ɛ. Mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpae. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng aming Panginoong. Yan na dya, utimufo na wakasye, away na Radi Yesu Kristo din mo. Sa gitna ng magabag at kaguluhan, epiyoya dawase, abra dagune, amanihunu, at Tete Wiase, na yemre mo asya yan sumano. Na yun chiya weni mo adum. Mga banal na salita. Basbasan mo po na sa de baya yibetumi atie wɔn nsɛm kronkron. Agya yɛsrɛ wo sɛ hyira ɛnyɔnko nipa a wɔn mu de abotere atie wɔn nsɛm. Wɔn akoma so adeɛ nyinaa ne sɛ wɔbɛhunu wɔn kyerɛkyerɛ kronkron. Yɛsrɛ wo sɛ bue wɔn akoma na wɔn adwene mu na wɔnte wɔn nsɛm ase. Agya yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn nyinaa ho ban wɔ mmerɛ a yɛwɔ mu yi. Agya pa yɛne ahotɔsoɔ baabi biara yɛbɛtumi aka sɛ wiase dwo yɛtumi anya mu ahotɔsoɔ ne ahobanbɔ mapa. Ɔnkoto ne yɛne da soɔ
Unkuto na yahobanbo. Aja, yasrawo se no nipa nyina mobo woyemri mu. Yasrawo se ma wasum gisami ene hene wo yakoma na ya adwene mu. Maunawa ng aming mga puso. Na Kailangan ka namin sa aming mga buhay. yakoma so ade ne se. Yebekunu ne yede wo mra samso aja ye hiaw. Ng pagsibol ng pananampalataya. Yasrawo se Nagmumula sa iyo. ma enkyerɛkyerɛ Tumakay sa amin na magnasang. enwie wɔtene nemu Tumalikod sa lahat ng kalikuan. ayɛ nyinaa yɛnya wɔpepa na yakoma so ade se Sa paraang kasang-ayon ng yɛbɛka wo ho ɛde yɛn nkwa na nyinaa si hɔ asom wo sɛdeɛ ɛsɛ fata wɔ w'anim. ang aming mga puso. Abra May kani-kanya po kaming mga daing at mga pakiusap. yɛde sua ba na wiye no yɛmo biara wɔ no ara na bisadeɛ na yɛpɛ sɛ yɛfa akwanya yi so Sana pakinggan mo po. abra yɛn nyinaa yɛhyia mu ɛbɔ wo mpaeɛ yɛsrɛ wo sɛ tie yɛakoma mu mpaebɔ na yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnya nsa no ɛma yɛasetena mu amanneɛ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn a wɔte ne suo ɛnya ahotɔ. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Tanggapin po natin ang basbas at ang pag-ibig ng ating Momma yɛnsua nhyira no wɔ dɔ a ɛfiri ne Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro nkyɛn. Adom a yɛresa na nkwagye firi ne Awurade Yesu Kristo na Honhom Kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛne yɛn nyinaa koma mu hene ɛnkanka yɛn mma sɛsia ne daa nyinaa. Amen. Church of God International ay nag-aanyaya sa and my friend members Church of God International return sa from Nyinaa aba ng pag-aaral ng mga doktrina ay subo enkyerɛkyerɛ ase anamamra ne sɛ ne Awurade Yesu Kristo mmaransɛm na nyanko nipa yɛn mu nyinaa se kyerɛ ne sɛ yɛba abɛhyia Nyankopɔn ne mmaransɛm Kristo mmaransɛm asɛmpa no enkyerɛkyerɛ wɔ hɔ ma yɛmmere ade so dudu ka ho ana Awurade adidi kronkron a yɛbɔ mu afɔdie ne nso ka ho ana ɔmɛda die ng Panginoong Kristo na bawal ang baboy, hipon at iba't iba pa. Nanyayahan namin na yɛkyiwadeɛ sɛ bɛreprɛ ko ne mɔnkɔ taus-pusong paanyaya. na yɛreturn sa from wɔdɔ kwan Bigyan so ninyo mga kababayan kung kayo po ay ɛne da so ne sɛ mɔbɛka yi no ho sɛ mowɔ ɔpani akoma so adeɛ no sɛ tunay mɔbɛhyia doktrina ng ating Panginoong Kristo. yɛn Awurade Yesu Kristo nokorɛ nkyerɛkyerɛ a Mula sa January 10, 2022 na yɛbɛhyɛ aseɛ January 10, Pilipinas. 2022 Magandang araw po sa inyo lahat. anɔpa du baako Ghana man mo mmerɛ mentwe akoma mu nyinaa. Pagkakaisa sa bayang pinagpapalagay.